Bishop Obinim say ono de esenyame ya dom ne so to nsa frɛ na na so frɛ atifo asase so a man year Florence Obinim enye na ayie mo magin kantan na ni asa nye moso ayie na se ayie no wonchi hye yemfa ne ho ompa ne ba bi ntina na emom ne mma ene na asori ma na enye ayie abusua panyina wunimu abetwa ntoma se ubusam de ne kwhya frigim me yi no yegu nsa ye yesen wanhwe ya de ani ani ne be yew wa obegina ho sa wonni ne betwe wonni ne ma betwe manso afa ajapade ho de ene na wa ye ready so obekọ samantoa ede na si ya afa de Reverend Bishop ye nyina Doctor Obinim ni mokafrim ni ayanta frim say hena ne yire Florence Obinim one na bobre free kwa me nkroma penso abesi papa ma penso yi hena wanye na ayie na mum ne mma ena enye na ayie ede na asie ede na akoso ede na asie say kantanka ayie ye ne basa twetwe na basa ne asre opese na ayie be yesa sade da lumba ye basa o ma ye ne basa no ono nso mpese na ayie be yesa nti o start ya ne roll ato ne wo na o ya to no nkotena ba bi ntwetwe nkata as na kina bi lawyer fo bi amkoshe tokro masensan bi ayi bi afrim da bi na emom o kan wo social media ne soma social media fo ne Ghana fo nyina afa de ato wo na kina wo da sorry o da na wa sorry a ya fa sansem ne dia ye nti wo hu se abusu apanyi bi se mempre efunu media aye ne say upa abra upa ma ne akofa video ni se Bishop Obinim ka say yo enti aye no ogita wani ase a enye se wo ajapade bia ne betwe se wo paade bia firi ne ho no ma enchan ma ne hu na ne ma akwa akotwe brasesi a na beka se Reverend Obinim wa so dan wo ye media na onye eho ade mfa mawo na emom se wunnim na wotete no ama ne wu na se wo ye wadwen se wo ne ma betwere ajapade ho de a ene ye ready sa me Florence Obinim be ye dey nie obeja ya ware no ana obetina ho ana dia Bishop Obinim eken ne kwan so ano no ekwan ya fa so ya dad lumba yie no wani je ho ana samre de kantanka de yihihim asinso so akakra na ebeda na ebutui eno nso pa na munhwe TV so ene edam live baby bia wo bia nti wo baso a na wo de wonsa abo subscribe button ne so ede amame na wo de adwenche na to comment section na afi wa share video na modofo bi enya bi ahwe fefefefe kama na bibia ye de na ye kama na ye akono nso so ebusia nsam ne de ye bebre ye de ja ye se ye da sorry na ya anti asem a ewiase anagana abibimemu eya na yechi na on the 4th of June 2026 ye nyina ye de ani kire mu ewa agogo ye nim se brichie kese ebo asanteman brichie kese ebo Ghana man brichie kese ebo agogo man enti agogo man hene nana kwame ku okosapon ekọ ne krechi anase okrakra na wo se edi na daduanan ezi na daduanan so na munhwe TV bo anan yekọ nom na je obi frame from Kumasi all the way from Kumasi to agogo munhwe TV yekọ wantimi anhwe bia live stream ni da ho kakraka obetimi akono akobo ani akonhoma enti honom na obi frame se na adwo asem asi ewachi na mse di asem wa eno se Bishop Obinim ababe kasa na ne nkasa yemu no ena Bishop Obinim ede warning ekọ ede ama ne yire ne ho kanini Florence Obinim eno anso a odi bi enso ama na busuafo ena afei ne mma ena afei sorry ma no osi ayede ye nipa de obewu ontimi kasa wunwu etwa sede ya Yesu ede ne manyina abedru fie na da ne beye hu ebeye dwe ebeye okon so yebeko osoro abofo be jese enti Bishop Obinim say on time ma wonwu dabi ansana na ayeti ayabasa sede obodin ti na mesumi bodin no sede ye nyina ya legend dad lumba ye basa yakoye ye basa de ma dad lumba no dabi on time ni nwu sede ne kantanka ye nim ba bia ni funu wo ye nim se ne ma na ekosie no sabusiafo na ekosie no abusiafo ahye date nko ne manso ahye date nko ompese sa bi besi nachi Bishop Obinim se ompese sa bi besi nachi kra enti ene brebra ma amane ma enti enei odinano eye wo di ato ho ana enya wo eye wish ana enti odinano ka to wo se enne se na dwi ono no Bishop Obinim a
a oda abro so edoma no asori na no sene okono okoda no wansori ananse wo drive saa pan na owu ananse okotena plane mu na ko crash na owu a every day be death ufrudua na wusi awasi utebehwe won so awasi enti so ufrudua no otehwe na wasi a na ka ne kone se epem na engine dum na bibia sey a hwe na abusuafo ama magina ho ama abusuan nkofra ne kuntunkunu a magina ho amfa ye na nsi ne bo se me ye ne media enti aye no media mu na kwhya mo kire mema obi ankonkohwe bi woye hwan mema obi ankohwe bi ema kra mema omu hu om papa anim osise esa na wo tirimu ane ekenekeda eno no nso se Oma eyire emagina ho nya kunkunu kuntunkunu se me na me ye yire me na me ye me kuna yie enti eda se na me ye yie no da bi wo ayire wo ne hwan na no kra dia Bishop Obinim ne dia yire ne nya bie oye kor oye Florence Obinim pe enti wo kan bo ma me Florence Obinim din se hwe na owu a Florence Obinim a magina mu se oba ba be ye yie enti Florence Obinim ko ba bi ntina dia wodin hyehyeye ene bibia se eda obefrati asefo asase so yade ne bekọ akọhye su kwakyen adaka mu na afei yakoyi no na yabepe ne krabre nyina eye ne yamuma ene abroso asori man enti ne yamuma ne se yama me Florence Obinim nko ama miensa no ananse ne yamuma no branches ne doso eno de wanka o se ne yamuma abusia Florence Obinim eba be kasa Florence Obinim beja aware because of this issue anaso nyaware Bishop Obinim nsema ohyiegu honom no abusia yeba wura kantanka diem na etwa sida de lumba nso diem moma yenkwai na yenkotiemra Mamba mi video way and then phone to koto social media say Injil Obinim eda me brebe so a me wuo me pa mo chow me yemu ma any aburo so fuo mo na mo nya ma yie yes finish no me yi ba busuafo afrim ase me koto social media me busuafo nka ho me yiri Florence Obinim so nka ho me yi na afrim e say unim dia warrior tie and for into our warriors so you careful asma maka no kodwene ho sa warrior ye certificate wo warrior ye legal wife yes ya warrior ye respect ya kaposo Kwadwo Sarfo ne Lumba ne hwanhwa mo yie no ke bi mu nya ne tantan sa if you respect your husband and if you respect your wife you will never do any, sorry to use this word, any stupidity things. You will respect your husband if you respect your wife. Do the right thing as a husband, as a wife. You claim. But follow me, so what I say. Kwadwo Sarfo wale na na yire tiasia. Kadiye kwasui obetina as a wife. But our little nuru baby until an emano na yes ano. Temeseremo media net me come ansem. Eda metohono me ye me busuafo me yi mo frim. Obi ni me busuama mo ma ho mo be kokon tokwa wo mi funu ho be hye date ni de. Hey! Mo mra ye ni bi but anyam na mo be hye date de be ye. Eda mewuo Obi obeshe date any daddy be ye me ye ni da ye sie me deda ho ye hwe nyina eye me ma any abrosofo asa yeah ebusuafo mo bianzim ebusuafo mra ye ni bi but anyam na mo beje ye na ye aye mamo meje ye ne nye me ni ebusuani asem bia nya me bewuo na mo bepre bibi sa mre me tiase mo bibi a mo bepre enye mewu na mbepre body ho ayi abeje nsa meseremo etimi wu a mebusuafo mu mfrim
me yere Florence so me wuja na omfrim te me ma no ene aborosofo akirifo no mo na yie no mo nye den te me ma ne aborosofo na betena se se papa ne tia se no kan se ne ma momba mi video way and then phone to koto social media say injin Obinim and da me brebe so a me wuo me pa mo chow me mu ma any aborosofo mo na mo nya ma yie. Yes. Finish. No. Me yi babusuafo afrim. Ase me koto social media babusuafo nka ho. Me yiri Florence Obinim so nka ho me yi na afrim. Eyi say. Unim dia warrior tie. And falling into our warriors so you're careful. As my can go dwene ho. Sa warrior ye certificate our real legal wife yes ya warrior ya respect ya. Kaposu Kwadwo Sarfo ne Lumba ne hwan mo yie no ke bi mu nya ne tantan sa. If you respect your husband and if you respect your wife, you will never do any, sorry to use this word, any stupidity things. You will respect your husband if you respect your wife. Do the right thing as a husband, as a wife. You claim. But follow me, so what I say. Kwadwo Sarfo wale na na yere te ase a. Kadiye kwosui obetina as a wife. But our little nuru baby until an emano na yes ano. Temeseremo media net me come ansem. Eda meto no me ye mebusuafo me yi mo frim. Obi ni mebusuama ma ho mo be kokon tokwa wo me funu ho be hye date ni de. Hey! Momre ye ni bi but anyam na mo be hye date ni be ye. Eda mewuo Obi obeshe date any daddy be ye me ni da ye sie me teta ho ye hwe nyina eye me ma any aborosofo asa abusuafo mo bianzim abusuafo mre ye ni bi but anyam na mo be je ye na ye aye mamo me je ye ne me ni abusuani asem bia nya me be wuo na mo be pre bibi samre me tiase mo bibi a mo be pre enye mewu na mbepre body ho ayi abeje nsa meseremo etimiwu a mebusuafo mu mfrim me yire Florence so me wuja na omfrim te me ma no ene aborosofo akirifo no mo na yie no mo nye den te me ma ne aborosofo na betena se se papa ne tia se no kan se ne mba Bishop Obinim no Ose hwe na me Florence Obinim amaje aye na nkantan nani ase. Ena afa na busuafo nso so amaje aye ni nkantan mani ase. Dabi ba mi bi so sesi ano se abusuafo na asori mane de funu ne nkwada de funu ne kohye eye esukochi adaka mu a. Ye be sie Bishop Obinim wo hen. Ana sabre wakopen ba bi e be sie na to. Akotuetua ho ade nyina. Okay. Wakopa to one ma. Ene ye yi obi asante amamre ne amane emu no de menim na mekan. Sese ye de obi kokohye esukwache adaka mu a mo kira. Ye koyi nipa na even ye de nipa na kokko I think say abusua panyin gunsa. Say abusua panyin ni ho a nsi a na emu ananse de owo ho e de amu ni kohyem no gunsa. Eno kra de ana ehu nhye dan hia bebre sa. Ba ni yie no si ede ne ba fie no na ya na hu hia pa enti ye koyi nipa na ye gunsa ye kobo amna ye gunsa ansa na ye de aso abofo master ti abo nipa na mna ne yi nipa ne de ni beduru fie a ya sa gunsa na afa ye de na tompem ye de ne tompem wie siesie ne hu wie na ahomache ye bebie ne so amajamfo ne adofo efri akirichiri ne bencha ya behwe nipa ko nanim a enu so abusua panyin abebompa ye
eno se ogunsa na wabie kwam ama emu no se wamu na watenanim ama ese Ewrade nso ate wiem ama ye ansa na se wo asori bi kokra na asorifo na bebo mpa ye se ye biefunu no before ansa na asorifo bebo mpa ye biefunu no na abusia panyin aye na mamra wie o na abusia panyin agu nensa ansa kra na cause asorifo mompa yin ansa na abusia panyin agu abusia panyin de obese omugwa infunu no kra omugwa infunu no enti abusia panyin gu nsa wie omusiesie abusia panyin twam omusiesie mu no ye bibia wie kama omusiesie mu no ye bibia wie ansa na wagu nsa ama yese bibia wie mu ansa na ye dress ye ho a abusia panyin nso aye na mamre atensa firi ho no de amu na ma ansori ma no na ansori no nso so aye de omu beye de amu na si akata so mu wi a no mu nso wi o mu asori wi ansa no maka ache abusia fo se abusia mutimi ekata mu de hye ne so na afi yakata so nzesi a mebisa Bishop Obinim se sesi ya wa magana fo nyina hunu se na busia nka ho na yiyo efri bro beto ho ebesi da ye de besie no abusuafo nka ho eyewe nka ho na hwan mu na bekwa akotu amna bikwa ye bia won sori man nye omu nyina na obi kura mfiri ukrom hwan na bekwa akotu amna na hwan na bekwa akogu nsa cause sorry de minim se asofofo mu nsa na hwan na bekwa akogu nsa na hwan na de nsa bekwa ahemfie akwose nananom se ye de hia so mesia na obenten awu eda se ye di na wotwede san se ye di na wotwede wo se okose nananom na saase ne no awokoye na wotweda no woso ansa na yi yon suduru na wokoba amena nso wo se akose nananom tia bibi ma nananom ansa na wako omama okwan se ne ekọ ahasei ne kokotu amena na fa ode hie ne kokoto ho enti sa adwuma we dia zima sa adwuma dia we nyina hwan ne beye se ye ye abusua na firima na minim se Bishop Obinim wo ba bekasei obeka se abusua mo ne mma ne ntena se na mo nwene ho cause mi sie mu de eye me mma ne wo mi sutumi abusua mo wo mi sutumi de na nso mo ni mi sutumi bebre enti de ma beka na wom ena ade bia mo dwene ho bia ma mo nyi mi yiri mfirim Bishop Obinim ankasa o abusua no kra ye ne na yire ayire no kra ye ne na abusua enti Bishop Obinim ma yenim se wone Florence Obinim ena atena film retentina mombeye Obinim a ena abinim no ena Bishop Obinim si owu a na yiyo ni sie ma me Florence Obinim entwe ne ho mfiri ho enti mi bisa se sia Bishop Obinim ofiri mu na se emma ni ho baby omu wei na se asori mani ho na emu no sabi o nyame mfa sa ma eda ho cha ebese ya ma mi Florence Obinim entimi mfa Bishop Obinim ensiesie ne ho emfa ne nkọ be ontimi nya bie ontimi nya sa na ensia so ne ma mi Florence Obinim wo ho na ensia nyame mfa sa ma o nese ofiri mu a disa ma me Florence Obinim fra sorry mama sorry man ne besiesie ne ho ana abontinsu ni na mehwe na deja so se sabra ne mani hwe Bishop ana majai ana ware na gu ene yenim because amuka ye mrebia ma me Florence Obinim ho asam sorry na say ya ohu say yes wa yes adwi na ma me Florence wa yes basa sorry to say Bishop Obinim begina na sorry dem ka say ma me Florence Obinim ntie na asam emrebi nso a acha o emfia bi atwa mu aga na force ma me Florence Obinim akoye ne to wakoye na nim wa ye ne nofo Bishop Obinim begina na sorry dem hwa bio sa ka se ma me Florence Obinim onsoma ne se onkonkoye ne to
na oka asem chile Florence Obinim a wontie eno na edru pempenso bi aginsamu na Bishop Obinim say wa yi ma Florence Obinim afiri na yi mana na so o ma ne nya kuna na kuna ndi obeye eno ane so wadwale abetena se ye hye date na beboa na eni kwan so obi a consult na ana eni kwan se obi a consult ma Florence Obinim ana abusia adenani ayenyan enti sesi ano ma Florence Obinim di obeya ne so obehya atade na waba no abetena ho no wasori no okọ omu nka hwenkyira ne se wukunu sei waye sei ena wukunu aye no ana enti Bishop Obinim se si awa begina domanim aka cha ma Florence Obinim ni wabusua se mo biala emfa ne ho mehye wayi yo mu no ma meye aye basa amfa amaw abusua yo obi ane na busua ofiri mu obi ane abusua na dwen ebi ade a wodwen se wabusua be ye kra na bi omunye ye nyina ye ni ha ene ye papa ya sapon ye na yie ya sapon ye kra na bagya no ne minya no ni ewom enso so abusua ni gina ne magina ye yie no asori di ombeye ni so ombeye omu wufusom eye di ombeye no muti omu nsafiri hu eye abusua enipa ayete he meme ye mabusua dia unya wudi abusua dia o uwu a eye abusua dia yenka ase manka ho asori ma ema di omu ka ho eye abusua ma sa wo yira na wo kuna no mu ni watena sensa nipa kuo miensan enyina na tena se hye aye date ene aye won hyehyeye ento mbaka to se oba kuna ni ye waduane oba kuna ni ye be mo waduane wa wo se na wo hwe mbeba ebia ebe ye no ye kurom enti no wo behia dan sei eye abusua na abusua papam enena ani bra ne ba ye enti abusua bi epe japade enti na ama na basa na nka yi yo se abusua ye yi yo de enka ye se ya ni abisa oba kuna ni enti he na abetina se ni aye se esan se adisiedi adwade a oyire sa wanya ye ni bi kura wo so obeyi wadaye esan se wo ye wo yudabrichi woda wachi enti oyire beyi wadaye a adwade no de koma hwan sa oyire beyi wadaye a wo de koma hwan na wochi daduru se de nura na agogoman hene ne yire a no oda na chi ebe kira de kirade enrai o se ade kirade we nyinam de koma mi nkuma afo e so de koma abusua ensi abusua panyini so mfa nkoma ni nkuma e wo muhwe TV mu betima kohwe enra meso menkase yese enti sa nipa we no sa wo de wagya ade ebre wo mfa nkoma asorema odi adisiedi ebrewa onfa nkoma asorema se Bishop Obinim sesi anyame mfa sa ama nesa yare bo woto ho no ma hwan na betena wo ho o ma metena wo ho ana asorema metena wo na wo se ni nyina wo kaka ho na wo se ni nyina Bishop Obinim kaka ho se yare bo me a memma emetena me ho se me mani ho a asori mani bi metena me ho se sabi yale bo ne e sabi ye pampers bo ne e to agyanan a o ma anasa asori mani na emetena ho na wo se Bishop Obinim kasa aka ho na wo se wo kan eka ho e ma ye hunu se na bra bom ni bibia mu ni de wayi ne mani na busua sinchen eye ne yire na busua sinchen eye ne ma ene ne yi enti Bishop Obinim o ma yi mejidi sa asem omu abrochire kura asese omu Ghana I don't know omu betimi agina ye wa yi ne nkasa ye mu no eno kokobo ye papa kantanka ene eye ye papa ya na asem ba ya omu so mani ntwa de ye friend say Daddy Lumba edin ya
Kantanka abusua ebe share a year date. Ya papa Kantanka na abusua be share a year date say on the 25th of this month June yi. O me ya papa Kantanka na afo madeda na ejamfo ne adofo abehwe na ni achi. Edi ena kakra ena ne ma enso be share date say 30th and 31st July, which is next month, and omu be you papa. Esan say, omu papa, ya papa Kantanka ye nim no, ye nino. African Star. Nabusi ya nebi wa Cote d'Ivoire. Ebi wa chiri ni benche ye. Enti sa nkofo ni nyina wo so omu nyina ntimi te say, odupon kese ye tutu. Enti omu mra na afei, omu fo mani mo nyamra meta achiri. Eno nenam so a amen ne Kantanka awi ni mu ache bebe ba ho. By Bishop Obinim kasa mo say senka Kantanka yire etiase anase wo yire ansa na wo firim a enko ma na yi enye sei na afa ya den na wo de wo yi yire firim o say senka Kantanka yire wo ho no man ko beso no agina emma ne kuna yie enye basa sei na den na wo de wo yire wo ho na wo nya wo yire na wo de wo se wo yire firim na tese wo ja wo yire and now you file for divorce. Enti na wo kasa. So we file for divorce. Nessa wo yire wo ne yire ne te. One ne na ababra ko se obewu sanse sa so na abewu aja Florence say ne enya wo. Na it means one ma Florence Obinim enja ye. Na ne adenti na wo kwa refer Kantanka sa Kantanka yire te ase de a. Enko ntrima Kantanka ye enya mentwe. Na wo de wo yire te ase no wa yire free wa yiyo. Abuse nyina wo krom ha sei ena ye maami Kwadwo Sarfo enrade ya ebe ya announcement say ye papa Kantanka na ye de bekoso on the 30th and 31st of July 2026 say dem ni kan sanse nkrofo wa chirichiri ni benche ye ena Kantanka abusuafo na bekasa omom di kan share date on 25th of this month June you know omuso bekasa say ansa na ye baba Kantanka ebewuo no ka kire omu se hwe na ye owu a ya ma na ansa fridge mu anche ebi o hwe na ya amfa sekan kura nka no owu ya na ye se omu ne nkasa ye mu no o se maami Kwadwo Sarfo kwatama mu ndi akɔhye fridge mu ama sesi abusuafo no kura ni baabi amu ni wo so Kwadwo Sarfo nso papa ni be wo 3 good years na woni ne nkasa entu papa wo kura na woni nkasa ebra na woni papa chimanso no o papa di ni birthday wo de niam akoma o papa nam se na no papa ti ado anwase ko sesa birthday wo niam a wo tokoma papa nyina Kwadwo Sarfo so bo a abusia panyini ni se abusia kasa mafo ni so mfa meboso o se wo boa Kristo asafo ni bia beka no kra na Kwadwo Sarfo ni ya papa Kantanka nkasa na fe ye de ya waje na yi abo den se wo se begu nanim ase o se begu ya papa Kantanka mu no wo begu nanim ase abusia ye nkwai na Kwadwo Sarfo a video we a wo ye ya wo no so de asesa date achisa de gudie nti a abusia date wo anya ntum no no so ne mma ahye omu de ne yenko na afa yenko nkotie mra ye ba ye bekọ eye abusua ne nso de yeso papa adofo ne empe na ye chia wa ha asem ne ye tia wa me ni nuanom nyina ene wa ha na ne ye tia ne se papa abusua ye kotokọ abusua papa tia se o me tia se se abusua no eye abusua mu tire pa aduan na abusua ne mu tire ntini ye dikan ye de da bi beto abonten penyifo de da bi beto abonten na 25th of June sanka sa da no ne ye kura ye ja ye mom ye papa na busua na ebi wo Chad ebi wo Cameroon ebi wo wiase afa na nyina na ehu behia se e beto nsa no mu nyina so ya ahoboa e de aba oma bagu oma beka ya ho ana oma beja yen na omo so de hia e da fom omo so etimi aboa ne yakura na chi na ye fe omuma ye asote ye se
ɛda ne bemben ho ma wo mo ebe ma o ma ho boa na o ma kwantuo no anhwa na omu nyina ntimi ama ambeduru no abusua emma eni aso mpanyimfo se ahyiae eni ye se ye betwi ɛda no de akɔ the 30th of July na aboa ama yenuanom na ye papa ti ase nyina no wo bodwa a ofrɛ wo mu nyina so wo mu nyina ka na busua ho omu so atimi aba na yaye na ye kama papa adofo ene mpanyimfo e wo ha nyina na ye chia wa ha asɛm ne ye tia wa me ni nuanom nyina ene wa ha na ne tia ne se papa abusua ye kotokɔ abusua papa ti ase o me tia ase se abusua no e abusua mu trɛ pa aduan na abusua ne mu trɛ nti ne edikan ye de da bi beto abonten mpanyimfo de da bi beto abonten na ye 25th of June sanka saa da no ne ye kura ye gya ye mom ye papa na abusua na ebi wo Chad ebi wo Cameroon ebi wo wiase afa na nyina na ehu behia se ebeto nsa no mu nyina so aya ahoboa e de aba oma beka ya ho ano oma begya yen na omo so de hia e da fom omo so atimi aboa ne yakora na ti na yefe omo ma ye asote ye se ɛda ne bemben ho ma wo mo ebe ma o ma ho boa na o ma kwantuo no anhwa na omu nyina ntimi ama ambeduru no abusua emma eni aso mpanyimfo se ahyiae eni ye se ye betwi ɛda no de akɔ the 30th of July na aboa ama yenuanom na ye papa ti ase nyina no wo bodwa a ofrɛ wo mu nyina so wo mu nyina ka na busua ho omu so atimi aba na yaye na ye kama Enti same way na Kwadwo Sarfo kantanka Debi ni kantanka nso ni so Kwadwo Sarfo koka ya abusua ne se saa nanka yempese nsem bi wo hono me bepie nanso sa Kwadwo Sarfo akobie nsem ani de ne yenso be ma nsem bi apie wa ha sei eno na wo ka kire Ghana fo nyina se abusua ne kasamafo me kire ya papa kantanka na abusua ne kasamafo eno se maami Kwadwo Sarfo na wo ne papa ne nkasa o emfinhia maako pole mienza nie na wo ne wo papa katanka na mo nkasa na den na de owuya waje ne funa kanta wani ase wodi ne funa kosia ye nkrata ato so se ompese busuani bia behu funu nanim ompese obe release amu ne dia ma abusua na sie na wo so ne papa ne nkasa odi achaw pakora kwai papa na nsom Nensa nti wodi ni birthday niama a wotode koma ye papa o sa akosisa niama ni nyina se maami Kwadwo Sarfo se oboa onfa meboso o se ye pa yentinsim Kristo asafo nimu bia ya na papa kantanka ya asore no na ye misa sa asem ye ono kan so oboa papa ni bewuo anasa papa ni frɛ wo mu ka kyerɛ mu se ono se nyame to nsa frɛ na fridge mu hwe no maam na nhyɛ manche de atoso mienu omu ne kwesem so hwe no ma fa sekan anka no sanne omu de sekan aka no so omu fa sekan kan no yenim fridge ni so nim se o mama papa na hyemache adrenti na Kwadwo Sarfo pese papa no ogu nanimu ase to that extent adren na Kwadwo Sarfo pese ya papa kantanka wo twe ne yire wo fom e ma nyina sabi omu hu ne to ho abusua no kasamafo yenkwai ne yenkotie ne mra se dia Kwadwo ye no moni nyi kasa Mimi ameba ho. Kwadwo stati so ye ni normal we nyina no. Ono papa nkasa ntinu, o papa ti ase, o ko sa ni nyina, o be Kristo asafo ni bi, o be mabi, o be Kwadwo na nkasa, mumisa na sa me ka meboa, se no mo toma na papa birthday nyina no, abufuo nti o ma sa ni nyina nko ya na. Enti asa the time na ne papa. Eti ase kwa no na nkasa for the past 3 years. But then be say beka na de wa ye abusua meye. Because ye pese ye the air cost no, ya you say timpo bi o say o pese o din papa nia we bi papa nia ma o ti ase no wa sa wu na sa di nani na nka sema me kan ka papa aka kire say mema yemfa ni se fridge mu mema yemfa se kan ka no mema yema ne na ho nche na nka nye adwin boni na wetima kasa me gusuma ne se fridge mu e ko 9 months abusua ka foundation ba ne nko seru kwa o me so de beba 3 years to papa no demise no na onene nkasa me say minua
some media for an ameboa piano na pusu na mukobisano na mumisa say emra ono ko yeso okopare papa chokora na papa mpam na no papa nyina pocho na ntum na musa mi say Christ as abofo say papa no make announcement about adwana we the mumenu and the meeting can have because no edin but Christ as abofo no papa no make announcement wa soro no omo ya we mumpio na mumisa omo ni na busua ye di but the say and the ebobo no ye nyanya adwimpo bi say wa said that say obedim papa ni so because Kenya no anka 9 months ni papa catch us me fa second count ni papa catch us say emema ye man she fridge mu nche eso na me no ka say papa she fridge mu say this aka no kra busuafo ye nim adan bone ben me de me gina wa fidie so say papa ye de hie no say adwo yo bone a me gina Ghana for asere Ghana for mon ko adwo na mo ko pa na cho say bone bia na papa de on fa nche no no mo ye ho kwa na nsan kan papa ni nkosie no because mo de asfem minia asfem adan adian minia sabi o man panyi kura ohu sabi se na aja to a ye man panyi be hye date ye man panyi be enye na busa panyi ono kura di die be ma eye abusua eso wo adwo se dia adwo ye no moni nyi hunti one ne nkasa minia me ba ho adwo stati so ye ni normal we nyina no ono papa nkasa ntino o papa ti ase o ko sa ni nyina o be Kristo asafuni bi o be mabi o be adwoa na nkasa mumisa na sasa me ka me boa se no mo tomo na papa birthday nyina no abufu nti o mesi sa ni nyina nko ya na enti asa the time na ne papa eti ase kwa no na nkasa for the past 3 years but then be say be ka na de wa ye abusu ameye because ye pese ye de e koso no ya you say timpo bi o say o pese o din papa nia we di papa nia ma oti ase no wa sa wu na sa di nani na nka sama american ka papa aka kire say mema yemfa ni se fridge mu mema yemfa se kan no mema yema na ho nche na nka nye adwin boni na wetima kasa be gusuma na se fridge mu e ko 9 months abusua ka foundation ba na nko seru kwa o mbe so de beba 3 years to papa no demise no na onene nkasa me say minia some media for an ameboa piano na pusu na mukobisano na mumisa say emra ono ko yeso okopare papa chokora na papa mpam na no papa nyina pocho na ntum na musa mi say Christ as abofo say papa no make announcement about adwana we the mumenu and the meeting can have because no edin but Christ as abofo no papa no make announcement wa soro no omo ya we mumpio mo na mumisa omo ni na busua ye di but the say and the ebobo no ye nyanya adwimpo bi say wa said that say obedim papa ni so because Kenya no anka 9 months ni papa catch us me fa second count ni papa catch us say emema ye man she fridge mu nche eso na me no ka say papa she fridge mu say this aka no kra busuafo ye nim adan bone ben me de me gina wa fidie so say papa ye de hie no say adwo yo bone a me gina Ghana for asere Ghana for mon ko adwo na mo ko pa na cho say bone bia na papa de on fa nche no no mo ye ho kwa na nsan kan papa ni nkosie no because mo de asfem minia asfem adan adian minia sabi o man panyi kura ohu sabi se na aja to a ye man panyi be hye date ye man panyi be enye na busa panyi ono kura di die be ma eye abusua eso me de na chese abusua nso ani abre ani bre nso jankamba se kantanka abusua na ani abre ko o mu interest ni se abusua ne nkasa ye mu no we to park de ni bi me ya ne se me sie to park me sie lumba wie me wiam tin 7 we wa so be ye haya be ye wie ye to park so say wa be ye bia on pene on ti ase ma obi nye live celebration bia we ma me Sarfo say abusua ne bi wa chirichiri ebi wa bencheye ente wo so mu so ye do mu beto wo mu ba nto mu so abusua tintin so pa che se kantanka wu ye busumi nkru ni omu so mu ba yi ana abusua na she dey di she 25 no mo na nsa mo so manko bubo mama ne so utie de adwo Sarfo kana abusua sa na e pa kire na adwo Sarfo mu gina hoi menhu eye akofuna emma ni gina ho mu eye announcement say emma ni asori ma no emma no ni asori menhu akofuna ada akofuna wei adwo Sarfo akofuna wei na
Mami Kwadwo Sarfo kasa ye mu no say 30th 31st na be boa mo achichi ni bencha ya ahoboa ba no de no kre ene wo betu kwan ye say ya ba bibia ye say o ba bi kro no na be to na dwan ne ade ye no kre emu da ho ba wo mu say 25th of this month na so mo abusia tenten na mane ana mo Chad ne Cameroon ne nasefo o mo amane enzesi a e ma na wa mu wutumi ana say eyeja ayi ana abusia enye mane abusia na kabom eni ada nti na mo share 25th na e ma mo nti ase ada na mo ne abusia na nkotena se na mama na ba TV so na ye nyina ye dia dance se o mo ne abusia no kwa abusia na nti ase se de Lumba de ye na ye nyina wa dance se ampa tupa ka nti ase na okoye na yi mpato wati ase ba we ya amanisa ya susu papa insu kasa em chese wono papa nkasa na ene wono papa nkasa de na abese ocho papa abosi wa wuo na abetwe na boso be Obinim so say senka yewra kantanka yire ti ase a enka wonti ase ma abusuafo ntwe no ma emma enso metwe no bo Obinim na nkasa yemu no so wono de ompese na yire be na eye ba da na kantanka de ode yire be hyemu na ye papa kantanka de odi ayiri behyem de ama kantanka ye papa kantanka na oni yire nyame adom oni yire ayiri bia magina ho ena obi magina ho se me na me yekuna me nkwa na me yire me mo enye kuna ena we nso magina ho se ye jao enti me nso me nkwa se na abusua panyin magina ho se wo ye jao enti kwa ye ma wunye kuna dabi enti we ye abusua ne ma na etwe kantanka mu said that Lumba dear ya mami akosia se wase me nkwa na me yire obi anya yire nka me ko sa ware am ne that Lumba ware ye no ya ware ya that Lumba ntimi ware bi nka me ho obetimi a wo de na nso ntimi ware bi nka me ho ena busia panyin so se wo boa ye jai wo na mami Faustina fosu kra na ji utrinsa na nsa no a wo de ba ye mami Faustina fosu na ji ye enti bibia ne ya ba ya ti bibia dia dance se mami akosia se wo jao enti usu ye kuna na enye ye Emma asem ni kopie mu court. Emma court kire se obi ayeyere. Nanso yes still na antiase anim. Abusua panyin manso onzo abusua panyin se me. March 13th of December 2026 no. 13th na meye aye no. Ampa 13th ne so ye asem ni kodan court ye de injunction to so. Ne yi ne de atoso ne yi. Ena ye se 13th abusua panyin ko ye aye. Abusa panyin ye wie o se he wa obetima ye wa ye bia ye ba obi koye biemu no abusa panyin se mempene eno so sa de court injunction ko so de kwa akoto to park enne die na ebe die na esie ya enne obi wu a na akoye manso da ho no mama enne Bishop Obinim atimi agina na ansori de mo e refer that Lumba ene kanjanga say ya ye that Lumba ye basa that Lumba ye na basa that Lumba na ye na basa that Lumba ye mudi lazy kata na nim na basa enti mun kan to wo say me de me wu a hwe na obi ama magina wo sese yo me wu a bosome na wo che mienu mun fanya ma yie ma me Florence Obinim ne beye kuna ma me Florence Obinim achi kuna bia ni ho biem do obeba obaka so beye kuna mun pa ni sum me man ni pa so mesi ore makra de se yempo me maba mkoye DNA no so ya me ba monye no abusia panyini wunnim na wuyi me man ne me yiri si nchen ya wawu Bishop Obinim anka we nyina no ani so se me wu abusia mon tena nchen ayire tena nchen me man na enye me yi na esa ne man na bi be won nchen enti se wu se one ma me Florence Obinim ma no enye miensa na aye na ye nu mensia nso wedu a anya onwanwa na emom sa yiri de begina ka se me ya yire me mpene me nti ase de a unka ho eyire kra na ote aware ase yi na frim na wa wo firi ba bi ba ena ya aware na o majai anase o mpese o mujai aware enti na Bishop Obinim abeka sa asem we di ato na ana
awaria ni na agu afunu wo mu sanse Bishop Obinim say Florence ntie na asem enti awaria ni na agu ntina wabeka sa asem we na na sesi a wayi abusua si nchen no sesi a no abusua yi ye kan say ene mai bi bi se panyin owo mu mfie be sei ni obenya mfie aduasa menyi ni so obenya 30 years enzo metimi ene abusua ayi betimi aye Bishop Obinim o mai ni asori ba betimi aye without abusua se wayi abusua firi ma enti say ye kwayi free mo kire de wo beto ho a ye gu nsan o ansan ye de wato mpema start yesie o san say ye mfa omu ye undertaker ni nyina omu mfo omu nsan ka obi amu keke enti awose abusia panyi be gu nsan enti awayi abusia na si nchen hwan ba be gu nsan ma ye papa Obinim hwan ne be ba be gu nsan dia ma o say samre die me Bishop Obinim odamini abusia panyini se Bishop Obinim kura se ma me pa memra ye ni bi na se wo ba se de wo ba ye se de wo be ja wa ye because o muncho mu mfiri mu de obi a megu nsama na abusia yi nsafiri aye mu a aye be koye aye be ye what's all the measures been a go ma abusia no me anyina ye hunu enti abusia panyini ya ade a na the video na be si na nim se abusia panyini hwa ade a wo ye Bishop Obinim se menye what's all be cancer me ma ye say yo e makra de enyi omu ma e ma de me yire ni Florence Obinim se Obinim be gina ho be ka obi foforo be gina ho e be ka se me ni yire a we na ma mpene abusia panyini me mpene ma no Obinim Bishop Florence Obinim kwa na enye kuna no ya ntesa nsem we bi ba yesi Florence Obinim si nchen aware na gu ana aware asama Bishop Obinim ka uyiri sa aware be ye ma me Florence Obinim de se won koso antena aware yi mu ebe ye ma Florence Obinim de se oh enya hwe we de se nya yi bia oh aye yo de oh na si ese me kra se na me ho na atomi ebe ye ne de pa enti ma Florence Obinim di waja ade e ba o de bre hwan na ye de aja ade na ebre no yadum lights hwan na ma Florence Obinim de aja ade na bebre no ebusia adwenkyira hodo na ba mo menkenkan adwenkyira na afa yemfa emamu ewa ha se yemonhwe TV no nugu so awohwe no obaso na don sabo subscribe atem ni so amam no like video no wa share amodofo bi enya bi ahwe Kwamilicious I say this is so uncalled for oh Kwamilicious areho ya nenso be ye ne den Cyrus information wo krom information de bi wo krom papa information de bi tata krom esanse ade a Bishop Obinim akan de eden nenso so enye den merade nyame ne hini sanse oda bridge pa na so okase enyini mfiri wa yiyo mu dia ne sa anu oden papa obese no ani sai na ame Kwame o se Florence Obinim so do something before she left out I don't get it Florence Obinim
do something before she left. Oh, okay. Ebiana Florence Obinim ana mento brofo na se menti ase menti ase Sarah so Lumba ye de ampana is bad. Hey Sarah, Lumba ye na nya kra on da koni na nya na se nipa na e ba ye na nye Lumba ye de is bad o enkrofo ke ka se Lumba ye ni ye bad o ba me na me hu ni sanso ana mani nye. Lucius or say, why does this man always sound childish? Ade Bishop Obinim who can die. Enti ase anim. Na wobusua kra de. Abusua ya abusua. Na wo beyi obi asi nchen kra de na nka nye yere. Oyira woda wachi a one ne koba ye bibia. Na nka wo beyi obi ara asi nchen a na nye yere. Eyira one no na mo koba and I will never leave you. I love you. Na mo kiss it. Na mo yes say. And de we living in. And de Bishop Obinim leave Florence Obinim. A yempo. Now we are that what they are. O metina ho say be wanted to ajanai. Na wo dia ompe ba bintina. Well, sir, I think Florence Obinim is leaving him. Then ye be cause say ma Florence enjai no. And I want far divorce papers in koye. Nessa Bishop Obinim timi bie na no ka say me hia wo dia then something else very very something else very something else cause sentence apa bia na awawe na gu anase egu ena uza cause ye kaya ya papa prophet Badukobi obeka say asantefo ye say afantefo ye say sa no yin say ne yiri na eja no na yiri ye santini no ode na dibire koso ye santefo ne fantefo ne anwona so enti anu de no eche no betete ne ho se on na ese se councils ne nyina na de obwa no enti no say I think Florence Obinim is leaving him and Sarah say krom ha se bedwo krom ha de nyanyo china enyanyo china kra cause anu odin enye izo adichi bia bo no obi dia be wom no obi dia be som enye easy kashi to us Bishop pa how can he say this aware na gu aware ndi egu sa na ehu no cause aware gu ya untimi nye wo yiri mfiri mu se mi wu a hwe na me yire amagie ye na nkanta na ni ase ena se mi wu a hwe na abusunya me da bi aware na gu aye pinso aye se beans no gare ni beans no kashi to was say rubbish chill and abotre oni Bishop na nya adwen ya no nya abotre awati ase Brian no say hey Florence Obinim sorry anim guase say tam nyame anim nukure nie ma me Florence Obinim de Bishop aguna anim ase big time na nko wase Bishop kra ne kan ni abusua ne ka wa abonte na nya sorry nanim fra ma me no fra abusua no na fra sorry mpanyimfo ni bi na fra wo ma o fra sorry mpanyimfo de fra be 10 na fra wo ma o ma ni nyina na fra abusua panyini ni abusua ne be 10 na fra wo yire se mi wu a Florence pe ba bi tina abusua mi wa mpa ba bi tina asori ene me ma na enye maye tietia na we wudi abegina me dom nyina anim oh Bishop amene de wadi gunanim ase kra abusua nso ya abusua Brian se abusua bi abusua de ya abusua wo ye de abusua ya abusua bani bi na amen na ye hu nse abusua bi nya abusua ya abusua what I say Kwame was say who all this how old is Obinim because I don't understand something here nimfie ni de gisi ekoko bisa no wanyine o na Obinim if ye cry yesusa go free nim Obinim ye ne Bishop Obinim anyine obetwam 40 every cry 50 obenya 40 plus obetimenya 50 cry obetimenya because niam bi nkoye ntwaye cry Brian no say boy kantanka asem na abeke ene no kantanka abusua ne say maame ayi a waje ayi boso o papa na ne nkasa 3 years na dan na adwo asafo o papa wuye de a o pese ogu nanim asesa ya monhwe TV abusua koso afa adwenhwe ne bra na afa share video no modofo bi nya bi nhwe ti ya fe the Reverend Bishop nyina Doctor Obinim ni mo kafrim ni ayanta frim
say hena ne yire Florence Obinim one na bo brefri kwa me nkroma penso abesi ya papa ma penso yi hena wanye na ayie na mum ne mma na enye na ayie ede na asie ede na akoso ede na asie say kantanka ayie ye ne basa etwetwe na basa ne asre opese na ayie be ye sa sede da lumba ye basa o ma ye ne basa no ono nso mpese na ayie be ye sa nti o start ya ye ne will ato ho ne wo na o ya to ono nkotena ba bi ntwetwe nkata as na kina bi lawyer fo bi amkoshe tokro masensan bi ayi bi afrim da bi na emom o kan wo social media ne soma social media fo ne Ghana fo nyina afa de ato wo na kina wo da sorry o da na wa sorry a ya fa sansem ne dia ye nti hu sa busu apanyi bi se mempre efunu media aye ne say upa bra upa ma ne akofa video ni say Bishop Obinim ka say yo enti aye no oje ta wani ase a enye se wo agapade bi a ne betwe se wo paade bi afiri ni ho no ma entwan ma ne hu na ne ma akotwe brasesi a ne ka se Reverend Obinim wa so dan no wu ye media na onye eho ade mfa mawo na emom se wunnim na wotete no ama ne wu na se wo ye wa adwen se wo ne mma e betre agapade ho de a ene ye ready sa me Florence Obinim be ye dan nie obeja ya ware no ana obetena ho ana dia Bishop Obinim eken ne kwan so ano no ekwan ya fa so ya dad lumba yie no wani je ho ana samre dia kantanka de yihihim asinso so akakra na ebeda ne abutui eno so pa na munhwe TV so ene edam live baby bia wo bia nti wo baso a na wo de wonsa abo subscribe atem ne so ede amamme na wo de adwenche na to comment section na afei wa share video na modofo bi enya bi ahwe fefefefe kama na bibia ye de na ye kama na ye akono nso so ebusia nsam ne de ye bebre ye de ja ye se ye da sorry na ya anti asem a ewiase anaga na abibimemu eya na yechi na on the 4th of June 2026 ye nyina ye de ani kiremu ewa agogo ye nim se bridge kese ebo asanteman bridge kese ebo Ghana man bridge kese ebo agogo man enti agogo man hene nana kwame Kwadwo Sarfo ekọ ne krechi anase okrakra na wo se edi na daduanan enti na daduanan so na munhwe TV bo anan ye kọ onom na ye so obi frame from Kumasi all the way from Kumasi to agogo munhwe TV ye kọ ye wantimi anhwe bia live stream ni da ho kakraka obetimi akono akobo ani akonhoma enti onom na obi frame se na adwo asem asi ewachi na mse di asem wa eno se Bishop Obinim aba be kasa na ne nkasa ye mu no ena Bishop Obinim ede warning ekọ ede ama ne yire ne ho kanini Florence Obinim eno anso a odi bi enso ama na busuafo ena afei ne mma ena afei sorry ma no osi ayede ye nipa de obewu ontimi kase wunwu etwa sede ya Yesu ede ne manyina abedru fie na da ne beye hu ebeye dwe ebeye okon so yebeko osoro abafo be jese enti Bishop Obinim say on chain ma wonwu dabi ansana na ayeti ayabasa sede obodi nti na mesumi bodi no sede ye nyina ya legend ade lumba ye ya basa ye basa de ma ade lumba no dabi on chain ma ninwu sede ne kantanka ye nim ba bia ne funu wo ye nim se ne ma na ekosie no sabusiafo na ekosie no abusiafo ahyede etinko ne manso ahyede etinko ompese sa bi besi nachi Bishop Obinim se ompese sa bi besi nachi kra enti ene ebrebra ma amane ma enti enei odinano eye wo di ato ho ana enye wo eye wish ana enti odinano kan to wo se enne se na dwi ono no Bishop Obinim a oda abro so edoma no asori na no se ne okono okoda no wansori ananse wo drive saa pan na owu ananse okotena plane mu na ko crash na owu a every death be death ufrudua na wusi a wasi utebehwe won so a wasi enti so ofrudua no otehwe na wasi a na ka ne konese epem na engine dum na bibia aseye a hwe na abusuafo ama magina ho ama abusuan kofra ne kuntunkunu amagina ho amfa ye na nsi ni bo se me ye ne media enti aye no media mu na kwhya mo kire
me ma obi ankonko hwe bi wo ye hwan me ma obi anko hwe bi e ma kra me mo mu hu papa anim o se esa na wo tiri mu ane e kenekeda eno no nso se Oma eyire emegina ho nya kunkunkunu se me na me ye yire me na me ye me kuna yie enti eda se na me ye yie no da bi wo ayire wo ne hwan na no kura de Bishop Obinim ne de yire ne nya abien oye kor oye Florence Obinim pe enti wo kan bo ma me Florence Obinim din se hwe na owu a Florence Obinim a megina mu se oba ba be ye yie enti na ya bepe no krabre nyina eye ne yamuma ene abroso asori ma no enti ne yamuma ne se ya ma me Florence Obinim nko ama miensa no anansa ne yamuma no branches ne doso eno de wanka o se ne yamuma abusia Florence Obinim eba be kasa Florence Obinim be ja aware because of this issue anansa onya aware Bishop Obinim nsema Oshiegu honom no abusia yeba wura kantanka diem na etwa sida de Lumba nso diem moma yenkwae na yenkotiemra Mama mi video way and then phone to koto social media say Injil Obinim eda me brebe so a me wuo me pa mo chaw me yemu ma eni aburo so fuo mo na mo nya ma yie yes finish no meyi babusuafo afrim ase me koto social media babusuafo nka ho meyire Florence Obinim so nka ho meyi na afrim eyi say unim dia warrior tie emfoni nti wa warrior so ye careful asema maka no kodwene ho sa warrior ye certificate wo warrior ye legal wife yes ya warrior ya respect ya kaposu Kwadwo Sarfo ne Lumba ne hwanhwa mo yie no ke bi mu nya ne tantan sa. If you respect your husband and if you respect your wife, you will never do any, sorry to use this word, any stupidity things. You will respect your husband if you respect your wife. Do the right thing as a husband, as a wife. You claim. But for me, so what I say. Kwadwo Sarfo wale na na yire tiasia. Kadie kwosui obetina as a wife. But awale enuru baby enti na ne ma no na yesa ano. Te mesremo media nde me kama asem. Eda meto no meyie mabusuafo mayi mo afrim. Obi ni mabusuama mo ma ho mo be kokontokwa wo mifunu ho be hye date ni de hey mo mra yie ni bi but anyam na mo be hye date ni be yie eda mewuo obi o be hye date ene de be ye meyie ni da ye sie me deda ho ye hwe nyina eye me ma ene aborosofo asa ebusuafo mo bianzim ebusuafo mra yie ni bi but anyam na mo be gye yie na ye aye mamo meje ye nenye meni abusuani asembia nya mi bewuo na mo bepre bibi samre meti asem obibi a mo bepre enya mewuo na mbepre body ho ayi abeje nsa meseremo etimi wu a mebusuafo mu mfrim meyire Florence so mi wuja na o mfrim te me ma no eni aborosofo ekirifo no mo na yie no mo nye den te me mani aborosofo na betena se se papa neti asese no kan se ne ma momba mi video way and then phone to koto social media say Injil Obinim eda me brebe so a mewuo me pa mo chaw me yemu ma eni aborosofo mo na mo nya ma yie yes finish no
Meyi babusuafo afrim. Ase mengoto social media babusuafo nka ho. Meyi Florence Obinim so nka ho meyi na afrim. Eyi say. Unim dia warrior tie. And falling to our warriors, so you're careful. As my can go ho. Sawaria ye certificate you our real legal wife yes our real ye respect ya. Kaposuko jo Sarfo And Lumba ne hwan mo yi no ke bi mu nya ne tantan sa. If you respect your husband and if you respect your wife, you will never do any, sorry to use this word, any stupidity things. You will respect your husband if you respect your wife. Do the right thing as a husband, as a wife. You claim. But follow me, so what I say. Kwadwo Sarfo wale na na yire te ase a. Kadie kwosui obetina as a wife. But our little nuru baby until an emano na yes ano. Temesremo media net me come ansem. Eda meto no me ye mebusuafo me yi mo frim. Obi ni mebusuama mo ma ho. Mo be kokon tokwa wo mi funu ho be hye date ni de. Hey! Mo mra ye ni bi but enyam na mo be hye date ni be ye. Eda mewuo Obi obeshe date any daddy be ye me ni da ye sie me teta ho ye hwe nyina eye me ma any abrosofo asa abusuafo mo bianzim abusuafo mre ye ni bi but anyam na mo beje ye na ye aye mamo meje ye ne nye meni abusuani asem bia nya me bewuo na mo bepre bibi sa mre metiase mo bibi a mo bepre enye mewu na mbepre body ho ayi abeje nsa mesremo etimiwu a mebusuafo mu mfrim me yire Florence so mewu jana o mfrim te me ma no ene aborosofo ekirifo no mo na yie no mo nye den te me ma ne aborosofo na betena se se papa ne tia se no kan se ne mba Bishop Obinim no Ose hwe na me Florence Obinim amaje aye na nkantan nani ase. Ena afa na busuafo nso so mamaje aye ni nkantan mani ase. Dabi ba mi bi so sesi ano se abusuafo na asori mane de funu ne nkwada de funu ne kohye eye esukochi adaka mu a. Ye besie Bishop Obinim wo hen. Ana sabre wakopen ba bi e besie na to. Akotuetua ho ade nyina. Okay. Wakopa to one ma. Ene ye yi obi asante amamre ne amane emu no de menim na mekan. Sese ye de obi kokohye esukwache adaka mu a mo kira. Ye koyi nipa na even ye de nipa na ekokwa I think say abusua panyin gunsa. Say abusua panyin ni ho a nsi a na emu ananse de owo ho e de amu ni kohyem no gunsa. Eno kra de ana ehu nhye dan hia bebre sa. Ba ni yie no si ede ne ba fie no na ya na hu hia pa enti ye koyi nipa na ye gunsa ye kobo amna ye gunsa ansa na ye de aso abofo master ti abo nipa na mna ne yi nipa ne de ni beduru fie a ya sa gunsa na afa ye de na tompem ye de ne tompem wie siesie ne hu wie na ahomache ye bebie ne so majamfo ne adofo efri akirichiri ne bencha ya behwe nipa ko nanim a enu so abusua panyin abebo mpaye enu se ogunsa na wabie kwam ama emu no se wamu na watenanim ama ese ewrade nso ate wie mama ye ansa na se wo asori bi kokra na asorifo na bebo mpaye se ye bie funu no before ansa na asorifo bebo mpaye bie funu no na abusua panyin aye na mamra wie o na abusua panyin agunensa ansa kra na cause asorifo mo mpanyin yu ansa na abusua panyin agu abusua panyin de obese omugwan funu no kra omugwan funu no enti abusua panyin gu nsa wie omusiesie abusua panyin twam omusiesie mu no ye bibia wie kama omusiesie mu no ye bibia wie ansa na wagu nsa ama yese bibia wie mu ansa na ye dress ye ho a abusua panyin nso aye na mamre
atense free ho no de amu na ma ansori ma no na ansori no nso so aye de omu beye de amu na si akata so mu wi a no mu nso wi o mu asori wi ansa no maka ache abusuafo se abusua mutimi ekata mu de hye ne so na afi yakata so nzesi a bibisa Bishop Obinim se sesi ya wa magana fo nyina hunu se na busua nka ho na yiyo efri bro beto ho ebesi da ye de besie no abusuafo nka ho eyewe nka ho na hwan mu na bekwa akotu amna bikwa ye bia won sori man nye omu nyina na obi kura mfiri ukrom hwan na bekwa akotu amna na hwan na bekwa akogu nsa cause asori de minim se asofofo mu nsa na hwan na bekwa akogu nsa na hwan na de nsa bekwa ahemfie akose nananom se ye de hia so mesia na obenten awu eda se ye di na wotwede san se ye di na wotwede wo se okose nananom na saase ne no a wo koye na wotweda no woso ansa na ayi yon suduru na wo koba amena nso a wo sa akose nananom tia bibi ma nananom ansa na wako omama okwan se ne ekọ ahasei ne kokotu amena na fa ode hye ne kokoto ho enti sa adwuma we dia zima sa adwuma dia we nyina hwan ne beye se ye ye abusua na firima na minim se Bishop Obinim wo ba bekasei obekasa abusua mo ne mma ne ntena se na mo nwene ho cause mi sie mu de eye me mma ne wo mi sutumi abusua mo wo mi sutumi de na nso mo ni mi sutumi bebre enti de ma beka na wom ena ade bia mo dwene ho bia ma mo nyi mi yiri mfirim Bishop Obinim ankasa o abusua no kra ye ne na yire ayire no kra ye ne na abusua enti Bishop Obinim ma yenim se wone Florence Obinim ena atena film retentina mo mbeye Obinim a ena abinim no ena Bishop Obinim si owu a na yiyo ni sie ma me Florence Obinim entwe ne ho mfiri ho enti mi bisa se sia Bishop Obinim ofiri mu na se emma ni ho baby omuwei na se asori mani ho na emu no sabi o nyame mfa saa ma eda ho cha ebese ya ma mi Florence Obinim entimi Disa ma me Florence Obinim fra sorry mama sorry man ne besiesie ne ho ana abontinsu ni na mehwe na deja so se sabra ne mani hwe Bishop ana majai ana ware na gu ene yenim because amuka ye mre bia ma me Florence Obinim ho asam sorry na say ya ohu say yes wa yes adwi na ma me Florence wa yes basa sorry to say Bishop Obinim begina na sorry dem ka say ma me Florence Obinim ntie na asem emre bi nso a acha o emfie bi atwa mu a Ghana force ma me Florence Obinim akoye ne to wakoye na nim wa ye ne nofo Bishop Obinim begina na sorry dem hwa bio sa ka se ma me Florence Obinim onsoma ne se onkonkoye ne to na o ka asem chila Florence Obinim a wontie eno na edru pempenso bi aginsamu na Bishop Obinim se wa yi ma me Florence Obinim afiri na yi mana na se o ma ne nyakuna na kuna ndi obeye eno ane so wadwale abetena se ye hye date na beboa eni kwan so obi a consulting ana eni kwan se obi a consulting ma me Florence Obinim ana abusia adenani ayenyan enti se sia no
Mami Florence Obinim di obeya ne so obehya atade na waba no abetena ho na wasori ne wokọ omu nka hwenkyira ne se wukunu sei waye sei ena wukunu aye no ana enti Bishop Obinim se si a wabegyina dom anim aka che Mami Florence Obinim ne wabusua se mo biala emfa ne ho mehye wayi yo mu no ma meye aye basa amfa amaw abusua yo obia ne nabusua ofiri mu obia ne abusua na dwen ebi ade a wodwen se wabusua be ye kra na bi omu nye ye nyina ye ni ha ene ye papa ya sapon ye na yie ya sapon ye kra na bagya no ne minya no ne ewom ensusu abusua ne gina ne magina ye yie no asori di ombeye ni so ombeye omu wufu som eye di ombeye no muti omu nsafiri hu eye abusua enipa ye te he meme ye mabusua dia unya wudi abusua dia o uwu a eye abusua dia yenka se manka ho asori ma ema di omu ka ho eye abusua ma sa wo yira na wo kuna na omu ne watena sensa nipa kuo miensen enyina na tena se hye aye date ene aye won hyehyeye ento mbaka cho se oba kuna ni ye waduane oba kuna ni ye be mo waduane wa wo wose na wo hwe mbeba ebia ebeye na oye kurom enti no wo behia dan sei eye abusua na abusua papam enena ani bra ne baye enti abusua bi epe japade enti na ama na basa na nka yi yo se abusua ye yi yo de enka ye se ya ni ebisa oba kuna ni enti he na abetina se ni aye se esan se adisiedi adwade a oyire sa wanya ye ni bi kura wo se obeyi wadaaye esan se wo ye wo yudabrichi woda wachi enti oyire beyi wadaaye a adwade no de koma hwan sa oyire beyi wadaaye a wo de koma hwan na wochi daduru sade enura na agogoman hene ne yire a no oda na chi ebe kira de kirade enura yi o se ade kirade we nyinam de koma mi nkumaafo eye so de koma abusua ensi abusua panyini so mfa nkoma ni nkuma ewo muhwe TV mu betima kohwe enura meso menkase yese enti saa nipa we no sa wodi wada ade abre wo mfa nkoma asorema odi adisiedi abrewa onfa nkoma asorema se Bishop Obinim sesi anyame mfa saa ama na sa yare obo wo to ho no ma hwan na betena wo ho o ma metena wo ho ana asorema metena wo na wo se ni nyina wo kaka ho na wo se ni nyina Bishop Obinim kaka ho se yare obo me a memma emetena me ho se me mani ho a asorema ni bi metena me ho se sabi yare abo ne e sabi ye pampers bo ne e to agyanan a o ma anansa asorema ne na emetena ho na wo se Bishop Obinim kasa aka ho na wo se wo kan eka ho e ma ye hunu se na bra bom ni bibia mu ni de wayi ne mane na busua sinchen eye ne yire na busua sinchen eye ne ma ene na yi enti Bishop Obinim o ma yi mejidi sa asem omu abrochire kura se omu Ghana I don't know omu betimi agina ye wa yi ne nkasa ye mu no eno kokobọ ye papa kantanka ene eye ye papa ya na asem ba ya omu so mani ntwa de ye friend say Daddy Lumba edin ye papa kantanka abusua ebe share aye date ya papa kantanka na busua be share ye dey say on the 25th of this month June yi o meyi ya papa kantanka na afo madeda na ejamfo ne adofo abehwe na ni achi edi ena kakra ena ne ma enso be share date say 30th and 31st July which is next month ena omumum be yi o papa esan say omu papa ya papa kantanka ye nim no no ye ni no African Star
na busua na bi wɔ Cote d'Ivoire ebi wɔ akyirikyiri ni bencheye enti sankofo ni nyina wo so mu nyina timi te sɛ odupon kese atutu enti omumra na afei omufo mani mo nyamra meta akyiri eno nenam so a amen ne kantanka awi ni mu ache bebe ba ho ba Bishop Obinim kasa mo se senka kantanka yire etiase anase wo yire ansa na wo firim a enko ma na yi enye sei na afei ade na wo de wo yi yire firim o se senka kantanka yire wo ho no man ko besori agina emma ne kuna yie enye basa sei na ade na wo de wo yire wo ho na wo nya wo yire na wo de wo se wo yire mfirim na kese wo ja wo yire and now you file for divorce enti na wo kasa so wo yire file for divorce na sa wo yire wo ne yire ne te one ne na ebobra ko se obewu sanse sa wo so na abewu agya Florence say ne enyo na it means one ma Florence Obinim enja ye na ne adenti na wo kwa refer kantanka sa kantanka yire te ase de a enko ntrima kantanka ye enye mentwe na wo de wo yire te ase no wa yire free wa yiyo abuse enye wo krom ha sei ena ye maami Kwadwo Sarfo eno ade ya ebe ya announcement say ye papa kantanka na ye de bekoso on the 30th and 31st of July 2026 say dem ni kan sanse nkrofo wa akyirikyiri ni bencheye ena kantanka abusuafo na bekasa omom di kan share date on 25th of this month June no omuso abekasa say ansa na ye baba kantanka ebewuo no ka kire omu se hwe na ye owu a ya ma na ansa fridge mu anche ebi o hwe na ya amfa se kan kura nka no owu ya na ye se omu ne nkasa ye mu no o se maami Kwadwo Sarfo kwata mamu ndi akɔhye fridge mu ama sesi abusuafo no kura ni baabi amu ni wo so Kwadwo Sarfo nso papa ni be wo 3 good years na one ne nkasa entu papa wo kura na one nkasa ebra na one papa chimanso no o papa di ni birthday wo de niam akoma o papa nam se na one papa ti ado anwase wo sisa birthday wo niam a wo tokoma papa nyina Kwadwo Sarfo so obo a abusia panyini ni se abusia kasa mafo ni so mfa meboso o se wo boa Kristo asafo ni bia beka no kra na Kwadwo Sarfo ni ya papa kantanka nkasa na afa ye de ya waje na yi abo na se wo se begu nanim ase o se begu ya papa kantanka mu no wo begu nanim ase abusia yenkwai na Kwadwo Sarfo video we a oye ya wono so de asesa date achisa de kudie nti a abusia date wa anya ntum no no so ne mma ahye omu de ne yenko na afa yenko nkotie mra ye ba ye bekọ eye abusia ne nso de so papa adofo ne empe na ye chia wa ha asem ne ye tia wa me ni nuanom nyina ene wa ha na ne ye tia ne se papa abusua ye kotokọ abusua papa tia se o me ye tia se se abusua no eye abusua mu tire pa aduan na abusua ne mu tire nti ne di kan ye de da bi beto abonten penyifo de da bi beto abonten na ye 25th of June sanka sa da no ne ye kura ye ja ye mom ye papa na abusua na ebi wo Chad ebi wo Cameroon ebi wo wiase afa na nyina na ehu behia se ebeto nsa no mu nyina so ya ahoboa e de aba mama babu oma beka ya ho ano ma beja yen no mo so de hia eda fom omo so atimi aboa ne akora na chi na yefe omo ma ye asote ye se eda ne bemben ho ma wo mo ebe ma oma ho boa na oma kwantuo no anhwa na omo nyina ntimi ama ameduru no abusua emma eni aso mpanyimfo se ahia ye eni ye se ye betwi eda no e de akọ the 30th of July na aboa ama ye nuanom na ye papa ti ase nyina no wo bodwa a ofre wo mu nyina so wo mu nyina ka na busua ho omu so atimi aba na yaye na ye kama papa adofo ne empanyifo e wo ha nyina na ye chia wa ha asem ne ye tia wa me ni nuanom nyina ene wa ha
Experience cool comfort with cool Binaton fans, now with air freshness and mosquito repellent features. Aerodynamic designs for superior airflow. Wide range with 2 years warranty with over 60 years of excellence. Binaton, simply better. Beton Sano Munina Swayamwa, Ediaba, Oma Bekaya, who are no Mabejaye. No more so this year at that form, almost at Sinia Buania Cranity Naefe. Omuma, yes, yes, a danny bimben whom my warm web, Mamma who buano ma quentu. I'm sure na Omuna intimia mam be true. A busia and ma, and near some penny for says she. And yes, ye betri a dano at the accord the 30th of July. Na abua ama yenuanum na ye papa tia sie nyina no obodwa ofre wo mu nyina so wo mu nyina ka de busua ho omu so atimi abana yaye na ye kama Enti somewhere na Kwadwo Sarfo kantanka Debi ni kantanka nso ni so Kwadwo Sarfo koka ya abusua ne se saa nanka yempese nsem bi wo hono ebepie nanso sa Kwadwo Sarfo akobie nsem ani de ne yenso be ma nsem bi apie wa ha sei eno na wo ka kire Ghana fo nyina se abusua ne kasamafo me kire ya papa kantanka na abusua ne kasamafo eno se maami Kwadwo Sarfo na wo ne papa ne nkasa o emfinhia maako pole mienza nie na wo ne wo papa kantanka na mo nkasa na den na de owuya waje ne funa kanta wani ase wodi ne funa kosia ye nkrata ato so ompese busuani bia behu funu nanim ompese obe release amu ne dia ma abusua na sie na wo so ne papa ne nkasa odi achaw pakora kwa papa na nsom ne santi wodi ne bede niama wo to de koma ya papa o sa kwosesa niama ni nyina se ma mi Kwadwo Sarfo se oboa onfa meboso o se ya pa yentinsim Kristo asafo nimu bia ya na papa kantanka ya asore no na ye misa sa asem ye ya ono kan so oboa papa ni bewuo anasa papa ni frɛ wo mu ka kire mu se ono se nyame to nsa frɛ na fridge hwe no mam na nse manche de atoso mienu omu ne kwesem so hwe no mam fa sekan anka no senne omu de sekan anka no so omu fa sekan anka no yenim fridge ni so nim se o mama papa na hye mache adrenti na Kwadwo Sarfo pese papa no ogun nanimu ase to that extent adren na Kwadwo Sarfo pese ya papa kantanka wo twe ne yire wo fom e ma man nyina sabi omu hu ne to ho abusua no kasamafo yenkwai na yenkotie ne mra se dia Kwadwo ye no moni nyi kasa mimi ameba ho Kwadwo stati so ye ne normal we nyina no uno papa nkasa ntinu o papa ti ase o ko sa ni nyina o be Kristo asafo ni bi o be mabi o be Kwadwo na nkasa mumisa na sasa me ka no boa se no mo toma na papa birthday nyina no abufuo nti o ma sisa ni nyina nko ya na enti asa the time na ne papa e ti ase kwa no na nkasa for the past 3 years but then be say beka na de wa ye abusua meye because ye pese ye e koso no ya yu say ti pobi o say o pese o din papa nia we di papa nia ma o ti ase no wa sa wu na sa dinani na nka sema me kan ka papa aka kire say mema yemfa ni nse fridge mu mema yemfa se kan ka no mema yema ne na ho nche na nka nye adwin boni na wetima kasa me busuma ne se fridge mu e ko 9 months abusua ka foundation ba ne nko seru kwa o mbe so de beba 3 years to papa no demise no na onene nkasa me say minua semu media fo na meboa mun piano na mun pusuru na mun ko bisano na mun misa se emre a ono ko yeso okopare papa chokora na papa mpam na na papa nyina pocho na ntum na mun se misa Kristo asafo se papa no make announcement about Kwadwo ana mo de mun menu ene de mintimi nka na because no edin but Kristo asafo no papa no make announcement wa soro no omo ya we mun pio mo na mun misa omo ni na busua ye di but ye se se ande ebubo ba no ye nyanya adwin po bi se wa sheda se obedim papa ani so because kenya no anka 9 months ni pa papa ka cho se me mfa se kan kan ni pa papa ka cho se emema ye ma ne she fridge mu nche eso na me ne o ka se papa ye she fridge mu se ade sika aka no kora busua fo ye nim adan bone ben me de me gina wa fidie so se papa ye de hye no se adwo ye obone a me gina Ghana fo
asere Ghana for mon kwa adwa na mko pa na cho se boni bia na papa dey on fa nche no no mo yen kwa na nsan kan papa ni nkosie no because asemo dey asefem mini asefem aden adian mini asabi o man panyi kura ohu sabi se na aja to a ye man panyi na be hye date ye man panyi na be enye na busa panyi ni ono kura di die be ma eye abusua eso wo adwa se dia adwa ye no mo ni nyu nti one ne nkasa mini ameba ho adwa satisfy ye ni normal we nyina no uno papa nkasa nti no wo papa ti ase wo ko sa ni nyina wo be Kristo asafuni bi wo be mabi wo be adwa na nkasa mumisa na sa sa me ka me boa se no mo to ma ne papa birthday nyina no abufuo nti o ma sa ni nyina nko ya na enti asa the time na ne papa e ti ase kwa no ne nkasa for the past 3 years but then be say be ka na de wa ye abusua me because ye pese ye de e koso no ya yu say timpo bi wo say o pese o din papa nia we di papa nia ma oti ase no wasa wu na sa di nani na nka sema me kan ka papa aka kire say mema yemfa ni se fridge mu mema yemfa se kan no mema yema ne na ho nche na nka nye adwinbɔ ne we tuma kasa me busuma ne se fridge mu e ko 9 months abusua ka foundation ba ne nko se rukwa o mbe so de beba 3 years to papa no demise no na onene nkasa me say minia simo media for ana meboa mun piano na mun pusuru na mun ko bisa no na mun bisa se emre a ono ko yeso akopare papa chokora no papa mpam na na no papa nyina pocho na ntum na mun se mi se Kristo asafofo se papa no make announcement about adwa na mo de mun menu ene le mintimi nka na because no edin but Kristo asafofo no papa no make announcement wa soro no omo ya we mun pio mo na mun bisa omo ni nyina busua ye di but ye se sia nde ebobo ba no ye nyanya adwimpo bi se wa sheda se obedi papa ani so because kenya no anka 9 months ni pa papa ka cho se me mfa se kan kan ni pa papa ka cho se emema ye ma ne she fridge mu nche eso na me ne o ka se papa ye she fridge mu se ade sika aka no kora busuanfo ye nim adan boni ben me de me gina wa fidie so se papa ye de hye no se adwo ye boni a me gina Ghana for asere Ghana for mon kwa adwa na mko pa na cho se boni bia na papa dey on fa nche no no mo yen kwa na nsan kan papa ni nkosie no because asemo dey asefem mini asefem adan adian mini asabi o man panyi kura ohu sabi se na aja to a ye man panyi na be hye date ye man panyi na be enye na busa panyi ni ono kura di die be ma eye abusua eso me dey na chese abusua ne nso ani abre ani bre nso jankambe wo se kantanka abusua ne ani abre ko omu interest ni se abusua ne nkasa ye mu no we to park geni bi me ya ne se me sie to park me sie lumba wie me wiam tin 7 we wa so be ye haya be ye wie ye to park so say wa be ye bia on pene on ti ase ma obi nye live celebration bia we ma me Sarfo say abusua ne bi wa chirichiri ebi wa bencheye ente wo so mu so ye do mu beto wo mu ba nto mu so abusua tintin so party se kantanka wu ye busu mi nkru ni omu mu omu so mu ba yi ana abusua na se de di 25 no mu na nsa mu so manko bubo mu amane se wo tie de adwa Sarfo kana abusua sa na e pa kire na adwa Sarfo mu gina hoi menhu eye akofuna emma ni gina ho mu eye announcement say emma ni asori ma no emma no ni asori menhu akofuna ala akofuna wei adwa Sarfo akofuna wei enna maami adwa Sarfo kasa ye mu no stay 30th 31st na be boa mo achichi ni bencha ya ahoboa ba no de no kre ene wo betu kwan ye say ya ba bibia ye say o ba bi kro no na beto na dwan ne ade ye no kre emu da ho ba wo mu say 25th of this month na so mo amo abusuan tenten na mane ana mo Chad ne Cameroon ne nasefo o mo amane enzesi a e ma na wa mu wutumi ana say eyeja eyi ana abusuan enye mma abusuan na kabom eni ada nti na mo share 25th na e ma mo nti ase ada na mo ne abusuan na nkotena ase na mo na ba TV so na ye nyina ye dia dance say omu ne abusuan kwa abusuan na nti ase say de lumba de ye na ye nyina wa dance say ampa tupa ka nti ase na okoye na yi mpacho wati ase ba we amanisa
ya susu papa yin su kasa yim chese wonu papa nkasa na ene wonu papa nkasa ade na abese otwe papa abo si wa wuo na abetwe na bo so be Obinim susu say senka yewra kantanka yire ti ase a enka wonti ase ma abusuafo ntwe no ma emma enso metwe no bo Obinim na nkasa yemu no so ono de ompese na yire beye na eye ba ade na kantanka de ode yire be hyemu ade na ye papa kantanka de ode yire be hyem de ama kantanka ya papa kantanka na mo oni yire nyame adom oni yire yire bia magina ho ena obi magina ho se me na me yekuna me nkwa na me yere me mo enye kuna ena we nso magina ho se ye jao enti me nsusu me nkwa se na abusu apanyin magina ho se wo ye jao nti kwa ya ma wunye kuna dabi enti we ya abusu ane ma na etwe kantanka mu sade that lumba de ya Mami akosi ase wase me nkwa na me yire obi anya yire nka me ko za ware am ne dadu lumba ware ye no ya ware ya dadu lumba ntimi ware bi nka me ho obetimi awo de na nso ntimi ware bi nka me ho ena abusapanyin so se wo boa ye jai wo na mami Faustina fosu kra na ji utrinsa na nsa no a wo de ba ye mami Faustina fosu na ji ye enti bibia ne ya ba ya enti bibia di adanse se mami akosi ase wo jao enti usu ye kuna na enye ye Emma asem ni kopie mu court. Emma court kire se obi ayeyere. Nanso yes still na antiase nim. Abusua panyin manso onzo abusua panyin se me. March 13th of December 2026 no. 13th na meye aye no. Ampa 13th ni so ye asem ni kodan court. Tasty goodness enjoyed by the whole family. Indomie. Tastes great. Abusapanyin ye wie o se he wa obetima ye wa ye bia ye ba obi koye biemu no abusapanyin se mempene eno so sa de court injunction ko so de kwa akoto to park enne die na ebe die na esie ya enne obi wu a na akoye manso da ho no mamenne Bishop Obinim atimi agina na ansori de mo e refer that lumba ene kanjanga say ya ye that lumba ye basa that lumba ye na basa that lumba na ye na basa that lumba ye mudi lazy kata na nim na basa enti mun kan to wo se me de mi wu a fe na obi ama magina wo sese yo mi wu a bosome na wo chemienu mun fanya ma yie Mami Florence Obinim ne beye kuna. Mami Florence Obinim machi kuna biya ni ho biem. Do obeba obaka so beye kuna mpa ni sum. Me mani ni pa so mesi ore makra de se yempo. Me maba mkoye DNA no se oya me ba monye no. Abusia panyini wunnim na wuyi me mane me yiri si nchen ya wawu. Bishop Obinim anka we nyina no ani so o se me wu abusia mo ntena nchen. Eyire tena nchen. Me mane enye me yi. Na ese ne mane bi be won nchen. Enti se wuhu se one Mami Florence Obinim ma no enye miensa na aye na ye nu mensia nso wedu a enye onwanwa na emom se yiri de begina ka se me ya yire me mpene me nti ase de a unka ho eyire kra na ote aware ase yi na frim na wa wo firi ba bi ba ena ya aware na o majai anase o mpese o mujai aware enti na Bishop Obinim abeka sa asem we di ato na ana aya wawe ni na agu afunu wo musan se Bishop Obinim se Florence ntie na asem enta wawe ni na agu ntina wabe kasa asem we na ana sesi a wayi abusua si nchen no sesi a no abusua yi ye kan se enne mai bi bi se panyin owo mu mfie be se ni obenya mfie aduasa menyi ni so obenya 30 years enzo metimi ene abusia ayi betimi ayeye Bishop Obinim o man ni asori ba betimi ayeye without abusia sabu wayi abusia firima
Sorry to bother you. I appreciate your time. Quick question. Just checking in. Wanted to see where we stand on it. I'm not sure if this makes sense, but here's how I understand it.